The Saturday edition of Nhyira Power Sports. Ɛna afei na anɔpɛ yi no, yɛkɔ nkurɔfoɔ nkuro so a, stories a ɛwɔ sɛ wo nsa ka biara no, yɛde update ɛde brɛ tiefoɔ nyinaa ɛwɔ show no so. Na ma memfa ntom anim sɛ wopɛ sɛ wohwɛ dwumadie ne live a, wobɛba YouTube, Nhyira TV ɛwɔ YouTube. Woba na wasubscribe ahyɛ, na afei wagya wo comment ɛwɔ aseɛ na yɛaka nneɛma ɛwɔ show no so. Na ma memfa ntom anim sɛ Nyame yɛ adom a, next week ɛna club football ɛbɛ resume. Enti meka sɛ international football ɛna gu so a ɛkɔ so ɛwɔ wiase. Na ma memfa ntom anim sɛ wei ɛyɛ 2026 FIFA World Cup qualifiers ɛna ɛgu so a ɛkɔ so. Na deɛ teɛ ne sɛ, yɛnim sɛ wokɔ South America, kɔmebɔfoɔ no, wɔn World Cup qualifiers ɔmo awie ama wɔn a wɔbɛ qualify akɔ World Cup. Yɛn ho wɔn nso a wɔbɛ qualify na wɔn akɔbɔ deɛ nea yɛta ka no sɛ play off, wɔn nso nyinaa no, wɔn nso ahu wɔn ho ano. Nti wɔn hɔ deɛ yɛwie. Na mmom deɛ teɛ sɛ wokɔ Asia na woba Europe na ɔforo ɛde kɔ Central, Northern part of America and Caribbean Association a yɛta twa ntia kan sɛ CONCACAF, na wosan ɛde ba Africa, World Cup qualify matches egu so a ɛkɔ so. Na quickly, maame ni kan hyɛ aseɛ ɛmfa mfiri Europe. Na deɛ teɛ sɛ wokɔ Europe a, anra yɛnya matches a ɛbaa so ɛwɔ 2026 wɔn FIFA World Cup qualifiers no mu. Na deɛ teɛ sɛ anra Kazakhstan man no, wɔn tena fie ɛhyɛ 4 ɛma Liechtenstein, ɔmo ntoma nte. Ɛno akyi anra Belgium, surprisingly, wɔn tena fie ɛwɔ Gent, wɔn ɛne North Macedonia ɛbɔ goalless draw, wɔbia ntoma nhyɛ bi. Na anra deɛ teɛ sɛ Belgium man no, wɔn bɔ 78 ball possession, ne mmom ne nyinaa mu no, wɔn ne North Macedonia goal ntoma ama. Afei Les Bleus of France, anra wɔn tena fie ɛwɔ Parc des Princes, wɔn hyɛ 3 ɛma Azerbaijan, wɔn ntoma nte. Na anra Kylian Mbappe goal a ɔhyɛ no, ɛm sɛ wonya bi hwɛ a, wohwɛ adeɛ paa. Na Mbappe akyerɛ sɛ this season ɔwɔ form. Anra ɛduru baabi na Azerbaijanfoɔ no wɔn ato pampim agye ban, ne mmom ɛyɛ Kylian Mbappe nanda Roma ɛna ɔfa ball ɛwɔ akyire wurawura mu ɛde ball no ɛkɔto net ansa na France man no wɔn hyɛ first goal. Ɛno akyi aberanteɛ fɛn sɛ Adrien Rabiot wɔde second goal ɛbɛsɔ so ansa na Florent Thauvin ɛfiri bench ɛde third goal ɛbɛsɔ so ɛde ama ɔman a yɛfrɛ sɛ France. Ɛno akyi mekam sɛ andra the Die Mannschaft of Germany, wɔn tena fie ɛwɔ PreZero Arena ɛwɔ Hoffenheim, wɔn hyɛ 4 ɛma Luxembourg, wɔn ntoma nte. Na ɛyɛ David Raum ɛna hyɛ first goal ɛde ma Germany. Afei Joshua Kimmich ɛbɛbɔ second goal, Serge Gnabry ɛbɔ third goal ansa na Joshua Kimmich ɛde fourth goal ɛbɛsɔ so ɛde ma Germany. Afei Iceland ɛte fie, wɔn lose 5-3 ɛde ma away side a yɛfrɛ sɛ Ukraine. Ɛno akyi Kosovo ɛne Slovenia, wɔn bɔ 0-0. Northern Ireland ɛtena fie hyɛ 2 ɛma Slovakia, ɛntoma nte. Ɛna afei Sweden man ɛtena fie ɛma Switzerland ɛbɛtwa wɔn aka 2 a wɔn nso ɛntoma nte. Na maame fa ntoma nim sɛ ɛnɛ yɛwɔ matches a ɛba so ɛwɔ UEFA wɔn World Cup qualifiers no mu. Na deɛ te sɛ ɛnɛ awie ɛbɔ 1:00 p.m. a, Latvia man ɛtena fie, wɔn ɛne Andorra ɛna ɛbɔ. Ɛno akyi ɛbɔ 4:00 p.m. a, Hungary ɛbɛtena fie ɛwɔ Puskas Arena ɛwɔ Budapest, wɔn ɛne Armenia ɛna ɛbɔ. Ɛno akyi wokɔ Oslo a, ɔmo yɛ fam sɛ Norway, wɔn ɛtena fie, ɔmo ne Israel ɛna ɛbɔ. Afei Bulgaria ɛwɔ fie, wɔn ɛne ɔmo yɛ fam sɛ Turkey ɛbɛbɔ. Saa game ɛyɛ 6:45 p.m. Ɛno akyi matches ɛdidi so no nyinaa no ɛyɛ 6:45 p.m. ɛna numere yi ɛna saa game ɛba so. Na Estonia ɛwɔ fie, wɔn ɛne the Azzurris of Italy ɛna ɛbɔ. Ɛno akyi Portugal man ɛbɛtena fie ɛwɔ Estadio Jose Alvalade ɛwɔ Lisbon, wɔn ɛne ɔman yɛ fam sɛ Ireland ɛna ɛbɔ. Afei Serbia ɛwɔ fie, wɔn bɔ Albania. Na afei the La Furia Roja of Spain, wɔn atena fie ɛwɔ Estadio Manuel Martinez Valero ɛwɔ Elche, wɔn ɛne Georgia ɛna ɛbɔ. Nyankopɔn yɛ adom a, ɔkyena Sunday yɛwɔ San Marino, 1:00 p.m., wɔn ɛne Cyprus ɛna ɛbɔ. Ɛno akyi ɔkyena ɛbɔ 4:00 p.m. a, ɔmo yɛ fam sɛ Faroe Island, wɔn bɛtena fie, ɔmo bɔ Czech Republic. Yɛwɔ Netherlands, ɔmo tena fie ɛwɔ Amsterdam Arena, wɔn ɛne team ɛfam sɛ Finland ɛna ɛbɔ. Afei Scotland ɛbɛtena fie ɛwɔ Glasgow, wɔn bɔ ɔman yɛ fam sɛ Belarus. Ɛno akyi ɔkyena 6:45 p.m., Croatia ɛwɔ fie, wɔn ɛne Gibraltar ɛna ɛbɔ. Afei Denmark ɛbɛtena fie ɛwɔ Parken Stadion ɛwɔ Copenhagen, wɔn ɛne ɔman yɛ fam sɛ Greece ɛbɔ. Lithuania ɛbɔ Poland. Na afei Romania man atena fie na wɔn ne Austria game aba so. Ɛna anɔpɛ yi no gyade wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Enti wei ɛ matches a ɛba so ɛwɔ UEFA ɔmo World Cup qualifiers no mu a, ɛna anɔpɛ yi ne yɛde update ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Afei yɛmfiri Europe yi na yɛnsane ɛmfa mmra Africa yɛ continent yi so. Na deɛ ɛtɛn sɛ 2026 FIFA World Cup qualifiers a ɛgu so a ɛkɔ so ɛwɔ Africa continent yi so no, deɛ ɛtɛn sɛ andra Friday yɛnya games a ɛba so. Na deɛ ɛtɛn sɛ andra ɛwɔ Gambia, yɛ ɔman yɛn from sɛ Gambia, ɔmo tena fie, wɔn lose 4-3 ɛde ma away side a a yɛfrɛ sɛ Gabon. Na andra ɛyɛ aberanteɛ fɛn sɛ Pierre Emerick Aubameyang, wɔn ɛna ɛbɔ four goals ɛwɔ away ɛde ma ɔman yɛ fam sɛ Gabon. Ɛno akyi, Seychelles ɛtena fie, wɔn mu nso 7-0 ɛde ma Ivory Coast. Afei South Sudan, wɔn nso ɛtena fie ɛma the Teranga Lions of Senegal, wɔn kɔ so wɔn 5-0. Afei Sudan ɛwɔ fie, wɔn ne Mauritania ɛbɔ goalless draw. Togo ɛtena fie ɛma DR Congo ɛbɛsɔ wɔn ka baako, wɔn ntoma ante. Afei Lesotho ɛbɔ wɔn home game ɛwɔ ɔman yɛ from sɛ South Africa, ne mmom the Super Green Eagles of Nigeria ɛkɔ so wɔn 2-1. Afei Rwanda ɛwɔ fie, wɔn mu nso 1-0 ɛde ma ɔman a yɛfrɛ wɔn sɛ Benin. Ɛna afei Sao Tome and Principe, wɔn nso ɛtena hɔ ɛma Tunisia ɛhyɛ wɔn 6-0. Zimbabwe ɛtena fie ɛma South Africa, ɛne wɔn ne South Africa ɛbɔ goalless. Na deɛ nti a mɛsɛ ɛne sɛ, wonim sɛ South Africa man no, wɔn ntoma nkɔ World Cup a, ɛnyɛ obiara na ayɛ ɔmo ana ayɛ. Na at a point na South Africa man no na ɔmo hia just three points na ɔmo qualify ɛde kɔ 2026 FIFA World Cup. Na mmom ɔmo kɔ field unqualified player ɛma FIFA foɔ no ɛte ɔmo three points, three goals ɛde tia Lesotho. Ɛno akyi na wonim sɛ ɔmo yɛ fam sɛ South Africa, ɔmo group no a wɔm no ɛyɛ Group C, na ɔmo ne Rwanda, Benin, Zimbabwe, ɛna afei Lesotho ɛne Nigeria ɛna ɛwɔ group. Na anwanwasɛm ne sɛ Lesotho ɛne Zimbabwe, wɔn home games ɔmo bɔ no ɛwɔ South Africa. Ne nyinaa mu no, ɔmo yɛ fam sɛ South Africa ɛ struggle sɛ ɔmo bɛ qualify ɛde kɔ World Cup sɛ emu ɛdin ɛde ma South Africa. Na mɛba so na deɛ tɛn sɛ, Nyame yɛ adom a, wɔkyena Sunday yɛwɔ games a ɛba so ɛwɔ Africa yɛ continent yi so. Na Nyame yɛ adom a, ɔkyena ɛbɔ 1 o'clock pm, the Chipolopolos of Zambia, wɔn ɛtena fie, ɔmo ne Niger ɛna ɛbɔ. Ɛno akyi, Chad, 4 o'clock pm, wɔn bɔ Central African Republic. Afei ɔkyena 7 o'clock pm, simultaneously games ne nyinaa ɛba so, na Burkina Faso ɛwɔ fie, wɔn ɛne Ethiopia ɛna ɛbɔ. Ɛno akyi, Djibouti ɛbɛtena fie, wɔn bɔ Sierra Leone. Egypt ɛwɔ ti ɛwɔ fie, ɔmo ne Guinea ɛna ɛbɔ. Afei Ghana, Nyame yɛ adom a, Sunday 7 o'clock pm yɛbɔ Comoros. Na afei Mali man atena fie na ɔmo ne Madagascar abɔ. A ɛna anɔpɛ yi no, yɛre wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na so far aka one game pɛ na yɛwie FIFA World Cup qualifiers na ɛwɔ Africa. Na sɛ group no sei ɛna si teɛ, wokɔ Group A a, yɛwɔ man a yɛfrɛ sɛ Egypt, ɔmo ɛna edi kan. Na Egypt man ɛwɔ 23 points. Afei Burkina Faso ɛtɔ so mmienu, wɔn ɛwɔ 18 points. Afei ɔmo yɛ frɛ sɛ Sierra Leone tɔ so mmiɛnsa, wɔn ɛwɔ 12 points. Guinea Bissau tɔ so nan, ɔmo wɔ 10. Ɛno akyi, Ethiopia tɔ so num, wɔn nso ɛwɔ 9 points. Ɛna afei Djibouti, wɔn tɔ so nsia, ɔmo wɔ 1 point. Ɛno akyi, Group B, ɔmo yɛ frɛ sɛ Senegal ɛna edi kan, ɔmo wɔ 21 points. Afei DR Congo ɛtɔ so mmienu, wɔn ɛwɔ 19 points. Afei Sudan tɔ so mmiɛnsa, ɔmo wɔ 13. Togo ɛtɔ so nan, ɔmo wɔ 7. Mauritania tɔ so num, ɔmo wɔ 7. Ɛna afei South Sudan tɔ so nsia, wɔn nso ɛwɔ 4 points. Ɛno akyi, Group C, ɛhɔ ɛna Benin wɔdi kan, ɔwɔ 17 points. Afei South Africa tɔ so mmienu, wɔwɔ 15 points. Yɛwɔ Nigeria, ɔmo tɔ so mmiɛnsa, wɔn ɛwɔ 14 points. Rwanda ɛtɔ so nan, ɔmo wɔ 11 points. Afei Lesotho tɔ so num, wɔn ɛwɔ 9 points. Ɛna afei Zimbabwe atwa toa, ɔmo tɔ so nsia, wɔn ɛwɔ 5 points. Afei Group D, ɔmo yɛ from sɛ Cape Verde ɛna edi kan. Na onim sɛ Nyame yɛ adom a, Cape Verde, Nyame yɛ adom am sɛ Tuesday ɛna ɔmo bɔ. Na Cape Verde man, ɔmo ne Eswatini ɛna ɛbɔ ɛwɔ fie. Sɛ Cape Verde ɛhyɛ a, ɔmo kɔ World Cup for the first time ɛwɔ Cape Verde ɔmo abakɔsɛ mu no, wɔn ɛkɔ FIFA World Cup. Nti Nyame yɛ adom a, Tuesday deɛ ampa yɛ bɛdwa ɛwɔ Cape Verde ɛne ne mmɔntene so. Na Cameroon ɛtɔ so mmienu ɛwɔ Group D, na Cameroon man ɛwɔ 18 points. Afei Libya ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔmo wɔ 15. Ɔmo yɛ from sɛ Angola tɔ so nan, wɔn ɛwɔ 11. Ɛna afei Mauritania ɛtɔ so num, ɔmo wɔ 5 points. Afei Eswatini ɛtɔ so nsia, wɔn nso ɛwɔ 3 points. Wokɔ Group E a, ɛyɛ Morocco, already ɔmo qualify, ɔmo wɔ 21 points. Ɛno akyi, Niger ɛtɔ so mmienu, wɔn ɛwɔ 12 points. Ɛwɔ Tanzania, wɔn tɔ so mmiɛnsa, ɔmo wɔ 10. Afei Zambia tɔ so nan, ɔmo wɔ 9. Ɛna afei Congo, wɔn tɔ so enum a ɔmo nso ɛwɔ 1 point. Ɛno akyi, maame fa tuo nom sɛ Group F, Ghana sɛ Group F, ɛyɛ ɔmo yɛ from sɛ Ivory Coast ɛna edi kan. Na Cote d'Ivoire man ɛwɔ 23 points. Afei Gabon ɛtɔ so mmienu, wɔn ɛwɔ 22 points. Kenya ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔmo wɔ 12. Ɛno akyi, Gambia ɛtɔ so nan, wɔn ɛwɔ 10 points. Ɔmo yɛ from sɛ Burundi ɛtɔ so num, wɔn wɔ 10 points. Ɛna afei Seychelles, wɔn twa to a ɔmo ni points biara. Afei deɛ tie ne sɛ, wokɔ Group G a, ɔmo yɛ from sɛ Algeria ɛna edi kan, ɔmo wɔ 22 points. Afei Uganda ɛtɔ so mmienu, wɔn ɛwɔ 18 points. Afei Mozambique ɛtɔ so. mmiɛnsa, ɔmo wɔ 15. Guinea ɛtɔ so nan, ɔmo wɔ 14. Botswana tɔ so num, ɔmo wɔ 9. Ɛna afei Somalia atwa to a, ɔmo wɔ 1 point. Ɛno akyi, Group H, Tunisia ɛna di kan, ɔmo wɔ 25 points. Namibia ɛtɔ so mmienu, ɔmo wɔ 15. Liberia ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔmo wɔ 14. Malawi ɛtɔ so nan, ɔmo wɔ 10. Ɛno akyi, Equatorial Guinea ɛtɔ so num, wɔn nso ɛwɔ 10 points. Ɛna afei Sao Tome and Principe, wɔn ni point bi a wɔn twa toɔ. Ɛna afei Group I, ɛhɔ ɛna Ghana ɛwɔ, na Ghana ɛwɔ 22 points ɛna edi kan. Ɛno akyi, Madagascar ɛtɔ so mmienu, wɔn ɛwɔ 19 points. Afei Comoros ɛtɔ so mmiɛnsa, wɔn wɔ 15. Ɛna afei ɔman a yɛfrɛ wɔn sɛ Mali ɛtɔ so nan, wɔn nso ɛwɔ 15. Central African Republic ɛtɔ so num, wɔn ɛwɔ 5 points. Ɛna afei Chad ɛtwa to a, wɔn nso ɛwɔ 1 point. Nti sɛyi ɛna ɛsi ti ɛwɔ Africa World Cup qualified groups no mu a ɛna nɔpɛ yi na ɛde wɔn nsɛm ɛmɛ tiɛfoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na mɛde kan kan kyerɛ sɛ wokɔ Group C a, ɛhɔ ɛna attention nyinaa ɛwɔ, ɛsiane sɛ Benin, South Africa ɛna afei Nigeria, wobi a ɛbɛtumi atop group no aqualify ɛde ɛkɔ FIFA World Cup. Na andra Nigeria game ɛba na wie no, wɔn manager fɛn sɛ Eric Sekou Chelle ɛkasae, na manager no sɛ yɛmfa nto obi anim sɛ yɛsɛi baabi a ɛduru no, boys no ɔmo ba camp a, ɛyɛ na pressure ɛwɔ ɔmo so, ɛsiane sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo win games no. Na ɔmo ani agye paa sɛ andra ɔmo win ɛde tia ɔman a yɛfrɛ sɛ Lesotho. Wɔgye die paa sɛ games a aka no, ɛwɔ sɛ Nigeria ɛwin, na ɔmo hope sɛ ebi mu bɛslip na Nigeria man no wɔn qualify ɛde kɔ World Cup. Yɛntie Nigeria wɔn manager fɛn sɛ Eric Sekou Chelle. Today we are happy because we won the 3 points. We are still alive, and maybe the journalists can do the mathematics. So I'm happy for my player. I want to congratulate them. For us, we feel the pressure since March. So every time when they, when my player they come in camp, they feel the pressure because for Nigeria, for our team, we need to travel and we need to go to the World Cup. So we have a lot of pressure. This is not an explanation about, but this is the reality. So now the other team, but maybe they will take some our pressure too. So I'm happy. Okay, nti wei ɛ the Super Green Eagles of Nigeria ɔmo head coach ɛfɛn sɛ Eric Sekou Chelle, ɛna wɔte manager no ɛnka sɛ ɔka sɛ nanɔpɛ ne ɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ɛno akyi, andra ɔman yɛ from sɛ South Africa ɛkɔbɔ draw ama ɛmu ayɛ den sɛ South Africa man no wɔn bɛtumi aqualify ɛde akɔ World Cup. Na South Africa head coach ɛyɛ ɔpanin yɛfɛn sɛ Hugo Broos. Na andra after the game, Hugo Broos ɛsɛ yɛmfa nto obi anim sɛ aha ɔmo yie paa, na sɛ ɔmo destiny ɛni ɔmo nsɛm sɛ emu ayɛ den ɛne ɛma ɔmo yɛ from sɛ South Africa sɛ ɔmo bɛtumi aqualify, na mmom sɛ ɛm sɛ wɔn hia miracle ansa na ɔmo atumi aqualify. Ne nyinaa mu no, wɔn nsi ɔmo tena ase. Ɔmo next game against Rwanda ɛwɔ fie no, wɔn bɛhyɛ no. Afei ɔmo ahope sɛ miracle bi ɛbɛsi Benin ɛna afei Nigeria game, na afei ɔmo yɛ a yɛ from sɛ South Africa abook ɔmo ticket na ɔmo de akɔ 2026 FIFA World Cup. Ɛno ɛyɛ Hugo Broos nsɛm kakra de to dwa no anɔpɛ yi no. Yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ɛno akyi, Laurent Gernot, wɔno nso ɛyɛ head coach ɛde ma Benin. Wɔno ɛna surprisingly wɔtop Group C. Na Benin head coach ne sɛ yɛmfa to obi anim sɛ adeɛ baako aha ne paa ɛne sɛ ɔmo game, Nyame yɛ adom a, Tuesday wɔn kɔ away ɛwɔ Oyo State ɛde tia ɔman a yɛfrɛ sɛ Nigeria no, wɔ two players a ɔmo nyinaa ɛyɛ suspended, wɔn ntumi mmɔ game no bi. Na mmom ne nyinaa mu no, Nyame yɛ adom a, ɛwɔ Oyo State Tuesday, wɔn bɛyɛ deɛ wɔn bɛtumi bia sɛdeɛ ɛbɛyɛ Benin man no ɛbɛtumi qualify. Ɛno ɛyɛ Laurent Gernot, head coach ɛne ma Benin, ɛna de san nsɛm no to dwa no anɔpɛ yi no. Yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na yɛka suspension wo nsɛm no, wonim sɛ wokɔ Nigeria, andra aberanteɛ fɛn sɛ Ademola Lookman ɛkɔdi yellow card, ɛkyerɛ sɛ because of cards accumulation, Nyame yɛ adom a, ɔmo game against Benin, aberanteɛ fɛn sɛ Ademola Lookman wɔntumi mmɔ bi ɛfam ɔman yɛ from sɛ Nigeria. Ɛyɛ big blow ɛde ma ɔman yɛ from sɛ Nigeria, san sɛ aberanteɛ fɛn sɛ Ademola Lookman were very important player ɛde ma Nigeria man no. Na mmom Nyame yɛ adom a, Tuesday wɔntumi si aka ɛfam Nigeria. Ɛna anɔpɛ yɛde update ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na already madi kan ka kyerɛ sɛ andra Gambia ɛkɔyɛ adwuma no ɛwɔ away, anaasɛ wɔn yɛ from sɛ Gabon rather, wɔn kɔ Gambia ɛkɔyɛ adwuma no, na ɛyɛ Pierre Emerick Aubameyang andra wɔn ɛkɔyɛ adwuma no ɛde ma Gambia man no, anaasɛ wɔn yɛ from sɛ Gabon rather. Na deɛ tiɛ sɛ andra wɔhyɛ four goals ɛde ma Gabon, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na wonim sɛ ɔba Africa yɛ continent yi so a, before sɛ andra aberanteɛ fɛn sɛ Pierre Emerick Aubameyang wɔbɛhyɛ four goals ɛde ma wɔn yɛ from sɛ Gabon. Gabon no, na ɛyɛ only five players in the ɛna in the history of Africa yɛ FIFA World Cup qualifiers mu no, in a single match ɔmo ahyɛ four goals. Na deɛ teɛ sɛ aberanteɛ fɛn sɛ Francilda Dos Santos na ofiri Tunisia, 2005 ɔhyɛ four goals. Ɛno akyi, Faneva Ima Andriatsima, wɔn nso deɛ teɛ sɛ ɔhyɛ four goals 2007. Afei yɛwɔ Emmanuel Adebayo, 2008 wɔhyɛ four goals. Islam Slimani, Algeria, 2021 wɔhyɛ four goals. Mohamed Salah, Egypt, 2023 wɔn nso ahyɛ four goals. Ɛna afei aberanteɛ fɛn sɛ Pierre Emerick Aubameyang, wɔn nso ahyɛ four goals 2025 ɛde etia ɔman yɛn from sɛ Gambia. Ɛna nɔpɛ yɛn yɛde wɔn nsɛm pii na ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na aberanteɛ fɛn sɛ Pierre Emerick Aubameyang, masa akwa no sɛ wɔnyɛ small players a o. Na wonim sɛ ɛwɔ aberanteɛ fɛn sɛ Aubameyang ne football career mu no, andra ɛna ɔbɔ 815 games, na ne 815 games wɔhyɛ 413 goals, wɔyɛ 116 assists, wɔagye seven anaasɛ seven trophies. Na deɛ kyerɛ sɛ wɔagye African Footballer of the Year pɛn, ɛno akyi Arsenal Player of the Year, wɔagye Premier League Golden Boot, afei Europa League top scorer, Europa League Player of the Year, ɛno akyi Bundesliga Player of the Year, Bundesliga top scorer, ɛna afei Borussia Dortmund Player of the Season. Ne nyinaa no, aberanteɛ fɛn sɛ Pierre Emerick Aubameyang wagye ɛde asi ne nan so, nti wɔhyɛ da ɛnyɛ player ketewa saa. Na afei yɛnkɔ France, ɛsiane sɛ aberantandra aberanteɛ fɛn sɛ Kylian Mbappe esi fam. Na Mbappe no, masa, this season akwa no wɔ fam papa. Na andra mesi baabi a Mbappe fa bɔ nipa bɛyɛ five wɔwurawuram ɛde bɔ no kɔto net ɛde ma France no, ɛkyerɛ sɛ Kylian Mbappe afa ne ntoma pa ɛde afura this season. Na maame fa ntoma nim sɛ Kylian Mbappe sɛ sɛ wɔkenkan ɛde bɛn so na ɛnkyɛ koraa no ɔbɛtu aberanteɛ fɛ sɛ Olivier Giroud, na sɛ wɔn yɛ second all time top scorer ɛde ma France. Woyi Olivier Giroud firi wa na Olivier Giroud ahyɛ 57 goals, Kylian Mbappe aba 53, Thierry Henry ɛwɔ 51, ɛno akyi Antoine Griezmann wɔ 44 goals, ɛna afei Michel Platini, wɔn nso ahyɛ 41 goals. Na maame fa ntoa nom sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Kylian Mbappe wɔde 93 matches ɛna ahyɛ saa 53 goals no ɛde ama ɔman a yɛfrɛ wɔn sɛ France. Na wonim sɛ this season so far, deɛ teɛ no sɛ 13 games aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Kylian Mbappe abɔ no, wɔhyɛ 17 goals, ayɛ 4 assists, na kyerɛ sɛ in 13 games no ɛyɛ 21 goal contribution ɛna aberanteɛ frɛ no sɛ Kylian Mbappe anya. Ɛna nɔpɛ yɛn ne wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na deɛ teɛ sɛ Kylian Mbappe ɛnya just 6 goals na ne career mu wɔrekye 400 goals, na kyerɛ sɛ sɛ wahyɛ bɛyɛ sɛ 394 goals ɛna wahyɛ, nti aka 6 goals na warekye 400, wɔyɛ 144 assists or just 26 years. Nti Kylian Mbappe sɛ ɛnu sɛ wɔnwie game ɔnwie bɔɔl deɛ na ɛnoma akɔyɛ ɛna ma aberanteɛ fɛn sɛ Kylian Mbappe. Ɛna nɔpɛ yɛde wɔn nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ɛno akyi, the last 10 games aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Kylian Mbappe abɔ no, ne nyinaa no Mbappe ahyɛ goal. Wɔhyɛ goal ɛde against Ukraine, against Iceland, Real Sociedad, Olympic Marseille, Espanyol, Levante, Atletico Madrid, ɛno akyi Kairat Almaty, Villarreal, ɛna afei amrɛ wɔhyɛ ɛde tia Azerbaijan. Nti 10 consecutive games ne nyina aberanteɛ frɛ sɛ Kylian Mbappe wɔhyɛ gua. Ɛna nɔpɛ ne ɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na amrɛ France ɔmo game a ɛbaa so no, Mbappe wɔnwie game no, yɛbɔ 80 minutes ɛna Kylian Mbappe wɔ signal bench ɛka kyerɛ Didier Deschamps sɛ wɔntumi ɛntoa so na wapira. Na deɛ meme sɛ kan sɛ ɔkɔnya discomfort ɛwɔ ne nan no sɛ bonkum no ɛhɔ ɛna aberanteɛ fɛ sɛ Kylian Mbappe wɔkɔnya discomfort, nti andra wɔn mu yi no ɛde ne firi mu, wɔntumi antoa game no so. Na ɔkɔ Real Madrid a, ɛnyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Kylian Mbappe nko ɛna akɔpira. Andra aberanteɛ fɛ sɛ Franco Mastantuano, wɔn nso Argentina, ɔno nso ɛkɔpirae. Na Franco Mastantuano deɛ no, deɛ meme sɛ ka ne sɛ sɛ ne kotodwe no baabi ɛna aka, nti ɔmo sɛ wɔn mmerɛ fie wɔntumi toa so. Ɔmo sɛ wɔnya muscle strain, nti wɔn nso aba Real Madrid wɔn camp ɔbɛ ɛhɔ ɛna wɔbɛyɛ ne rehabilitation. Na afei wɔn ayɛ sɛ ɛkwan bɛyɛ na aberanteɛ fɛn sɛ Franco Mastantuano wɔbɛtumi arecover. Ɛno ɛkakra firi Real Madrid so ɛbɛn nano pɛyi no yɛrɛ wɔn nsɛm ɛmɛ tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na apart from Kylian Mbappe ɛna afa aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Franco Mastantuano, yɛwɔ Trent Alexander Arnold, Antonio Rudiger, Dani Carvajal, ɛna afei Ferland Mendy, ɔmo nyinaa pira ɛwɔ Real Madrid asoɛyɛ. Na ɛna no pɛ deɛ mɛmi sɛ ka new just in ɛne sɛ aberanteɛ fɛ ne sɛ Kylian Mbappe yɛsɛ wakɔyɛ test, na test na Mbappe akɔyɛ no, according to Real Madrid doctors no, wɔn sɛ yɛmfa nto obiara anim sɛ ɛnhyɛ na ɛnyɛ hu, ɛyɛ minor injury ɛna aberanteɛ fɛ sɛ Kylian Mbappe akonya. Eti Nyankopɔn yɛ adoma, next week wɔbɛtumi atraining ɛde ama team a yɛfrɛ sɛ Real Madrid. Ɛkɔba ne sɛ yɛ adeɛ a na kyɛ sɛ aberanteɛ fɛ sɛ Kylian Mbappe wɔbɛyɛ available for El Clasico a ɛnkyɛ na ɛba so. Ɛna anɔpa yi no yɛrɛ wo nsɛm pii na ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na Didier Deschamps andra wɔkasae, wɔde kan kora ɛkasa sɛ aberanteɛ fɛ sɛ Kylian Mbappe ne injury no a wɔkɔnya no sɛ ɛnhyɛ da ɛnyɛ injury bia ɛhu, na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ ne ankle ɛhɔ ɛna ɔkɔnya injury no, na mmom deɛ ɛteɛ sɛ pains na aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Kylian Mbappe ɔteɛ no sɛ ɔbɔ bɔ a ɛna ɛba, na mmom sɛ ɔmmɔ bɔ a ɛyɛ na Mbappe ɛnhyɛ da ɛnte pain. Enti wɔgyidie paa sɛ injury no ɛnhyɛ da ɛnyɛ hu. Ɛno ɛyɛ Didier Deschamps ɛna ɛde sansɛm ɛto dwa. Na mani kan ka kyerɛ sɛ South Africa fo ɔmo brɛ paa. Wonim sɛ andra ɔmo manager fɛ sɛ Hugo Broos ɔkasae, na wode yɛntie manager fɛ sɛ Hugo Broos andra after sɛ disappointment ɛba the Bafana Bafana of South Africa ɔmo fam a wɔn ntumi ahyɛ Zimbabwe no, manager no ɛkasae. Tonight it's a very sad night for us. We knew that the match would be tough and difficult, but even I think we had chances to score. We had the luck not with us today. Yeah, we don't have it in our own hands anymore. We have to try again to be ready for the game of Tuesday and try to win it and then see what happens. It's still possible, but it becomes more difficult than before this game today. But still, we have to try to go on believing it that maybe with a little miracle Tuesday that we still can qualify. Okay, nti wei ɛ Hugo Broos, Bafana Bafana of South Africa wɔn manager, ɛna ɔte ne kasa ɔkasa no. Na andra before sɛ France ɔmo game no bɛba so no, aberanteɛ fɛ sɛ Samuel Umtiti, wɔbi anim sɛ nkyɛn kora ɛna ɔde bɛto dwa sɛ wɔretae ɛde afiri association football mu. Na wɔbɛkia 2018 ɔbra time anaa ɔmo yɛ from sɛ France ɔmo gye FIFA World Cup ɛwɔ Russia no, na aberanteɛ fɛ sɛ Samuel Umtiti na ɔka ho. Na andra Samuel Umtiti sɛ Francefoɔ no ɛto ɔmo nsa frɛ no ɛwɔ Parc de Princes, ɛyɛ nneɛma kakra ɛde ma no agya no kwan sɛ wɔbɛsom France national team no. Enti ɔmo gya no kwan. Ɛno ɛyɛ aberanteɛ fɛ sɛ Samuel Umtiti. Ɛno ma ɛkɔɔ so ɛwɔ andra Parc de Princes, ɛne ɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na Nyame yɛ adoma, ɛnɛ ɛwɔ Stamford Bridge yɛwɔ legend game a ɛba so, na wei ɛyɛ Chelsea wɔn ɛne Liverpool ɛna ɛbɔ. Na andra Chelsea wɔn legends no, Gary Cahill, ɛno akyi Diego Costa, Eden Hazard, Florent Malouda, ɛno akyi aberanteɛ fɛ no sɛ John Obi Mikel, John Terry, ɛne wɔn aka no nyinaa no wɔn kɔyɛ training ɛwɔ Cobham, na wɔn kasa bebree. Aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Gary Cahill ɛkasae, na Gary Cahill sɛ aberanteɛ fɛ sɛ Diego Costa, ɛwɔm sɛ bɔɔl no wɔgya bɔ ne mu, Diego Costa deɛ ɔsi teɛ no saa na ɔteɛ ne suban na ɔdescribe ne sɛ sɛbi ɔyɛ madman. Na deɛ teɛ sɛ Gary Cahill sɛ yɛmfa tuo biam sɛ n'ani agye sɛ wɔhyɛ Diego Costa, John Terry, Mikel Obi, ɛno akyi Eden Hazard, ɛne ɔmo maka. Na Nyame yɛ adoma ne game ɛba so wɔmɛtra so mɛwene. Na John Terry ɛkasa, ne mmom yɛbɛba so ansa. Ne mmom deɛ teɛ sɛ mame fa tuo nim sɛ yɛse 2019 Chelsea foɔ no ɛkɔe sɛ ɔmo pa aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Antoine Semenyo. Ɛma saa time na Antoine Semenyo wɔsina aka ɛne team a yɛfrɛ sɛ Bristol City. Ɛma Bristol foɔ no ɛka sɛ wɔn pɛ £1 million ansa na wɔn atɔn no ɛde ɛma Chelsea, ɛma anaasɛ wɔn pɛ £2 million rather. Ne mmom Chelsea ɛsubmit £100 million ɛde kɔ, anaasɛ hundred anaasɛ £1 million rather, £1 million. Ne mmom na Bristol City foɔ ɛpɛ £2 million. Ɛno ɛna Chelsea egyidi yɛ pasa sika no ɛwɔ soro, nti ɔmantɔ aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Antoine Semenyo. Nti sɛ nka Chelsea foɔ no wɔadiɛ nka fala kɛfa no fala. Ne mmom na mpanimfoɔ no gyidi yɛ pasa sika no wɔ soro, ɛno nti ɛna ɔmantɔ aberanteɛ fɛ sɛ Antoine Semenyo. Na wokɔ Barca sɛ Barca foɔ no adwa paa, ɛsiane sɛ andra aberanteɛ fɛ sɛ Dani Olmo wɔkɔyɛ test, na test ne baeɛ no aberanteɛ fɛ sɛ Dani Olmo wɔbɛtena fie 3 weeks, ɔntumi mmɔbɔ ɛmfa ma team a yɛfrɛ mo sɛ FC Barcelona. Ɛna afɛ Spain na andra ɔma yɛ from sɛ Spain wɔn ankasa ɛconfirm sɛ ɔmo game against Georgia, ɛna afɔ ɔman a yɛfrɛ sɛ Bulgaria, aberanteɛ fɛ sɛ Dani Olmo ɛntumi mmɔ bi, na ɛyɛ calf problem ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Dani Olmo akɔnya, enti wɔntumi mmɔbɔ ɛfama team a yɛfrɛ sɛ Barca. Na Barcafoɔ no sɛ ɔmo adwa Spanish Football Federation ne nyinaa no sɛ ɔmo sɛ before sɛ aberanteɛ fɛ sɛ Dani Olmo wɔbɛkɔ national team camp no, wɔn di kan ne medical examination. Na medical examination a wɔn yɛɛ no, wɔn mu sɛ aberanteɛ fɛ sɛ Dani Olmo wɔ suffer from physical exhaustion, na wɔn de medical report ɛde maa no sɛ ɔmfa nkɔkyerɛ Spanish Football Federation. Wɔde kɔkyerɛ wɔn, ɔmo bu wɔn ani gu so ɛma aberanteɛ no yɛ training. Ɛno ne nam so ama aberanteɛ fɛ no sɛ Dani Olmo wakonya calf problem a sɛ wɔntumi si aka ɛfama ɔman a yɛfrɛ wɔn. sɛ Spain anaasɛ ɔman yɛfrɛ sɛ Spain ɛna afei FC Barcelona. Na anɔpɛ yi no yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ɛno akyi, Juan Garcia, ɔno nso ɛyɛ goalkeeper ɛde ma FC Barcelona, na Juan Garcia ɔno nso akɔnya knee problem, na anora Juan Garcia nankasa ɛbɛ confirm yɛ sɛ bɛyɛ sɛ one month wɔntumi ɛmɛda goal post mu ɛmfama team a yɛfrɛ sɛ FC Barcelona. Na sɛ ɛkɔyɛ si adeɛ na yɛ sɛ wokɔ Barca, players a ɔmo pira, aberanteɛ fɛn sɛ Fermin Lopez, yɛse bɛyɛ sɛ one week wɔntumi mmɔbɔ ɛmfama team a yɛfrɛ sɛ Barca. Ɛno akyi, Lamine Yamal, wɔno ne deɛ no ɛyɛ 1 to 2 weeks wɔntumi mmɔbɔ. Afei Raphinha ɛyɛ 1 to 2 weeks, Dani Olmo ɛyɛ 3 weeks, afei Joan Garcia ɛyɛ one month, Marc Andre ter Stegen ɛyɛ 3 months, ɛna afei Gavi ɛyɛ 5 months. Nti saa players wei nyinaa no wɔn apira ɛwɔ Barca so, wɔn timi ɛmɔ bi. Na yɛsɛ aberanteɛ a anaasɛ wɔpanin a fɛ sɛ Hansi Flick ɛwɔ Barca, Barca head coach no, wɔne ne technical staff akɔyɛ meeting, na meeting a ɛbaa so ne nyinaa no sɛ wɔn sɛ wɔn nte aseɛ sɛ wɔn abɔ two consecutive games na ne nyinaa wɔn a lose ɛde ma Sevilla ɛna afei Paris Saint Germain. Na wɔn kɔ meeting wie no, ɛm sɛ deɛ kɔ firim ɛbaa ne nyinaa no sɛ yɛsɛ Barcafoɔ no gyidie paa sɛ wɔn mu defence no ɛhɔ ɛna problem ne wɔ, ɛsiane sɛ miscoordination ɛkɔ so. Na yɛka sɛ miscoordination a, ɔsɛ time a na Inigo Martinez ɛwɔ no na wɔyɛ leader ɛwɔ Barcafoɔ akyerɛ hɔ, enti wɔn na guide nkwadaa no, wɔ guide aberanteɛ fɛn sɛ Alejandro Balde. Ɛno akyi, Pau Cubarsi mu sɛ mommɔ nkwa, mommɔ mfa sɛ wɔn nhyɛ da any experience bi a wɔ ɛno nti no bɔɔl ɛba a wɔn hu deɛ wɔn yɛ. Ɛno ɛna nam so ama Barca sɛ ɛno ma nhyɛ da nkɔ yɛ. Nti andra meeting ɛbaa so between Hans Flick ɛne ne technical staff no, gyamemi sɛ ka sɛ ɔmo gyidie paa sɛ saa issue wei no ɛwɔ sɛ ɔmo resolve. Na afei Barca team no wɔn fa ɔmo ntoma pɛfɛ. Na anɔpɛ yi no yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na Rafinha Alcantara ne nua ɛne Thiago Alcantara, wobɛka no nsina kan ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ FC Barcelona. Na Barca ɛgye UEFA Champions League 2015 na Rafinha Alcantara ɛwɔ hɔ. Na Rafinha kasa, wɔse wɔno wɔhwɛ Neymar n'ani gye ɛde kyerɛ sɛ wɔbɛhwɛ Lionel Messi. Na 2015 time ana Barca ɛgye UEFA Champions League no, wɔn mu players no nyinaa na wɔn ankasa ɛgye tum sɛ aberanteɛ fɛn sɛ Neymar bɔɔl no ɛwɔ team no mu, wɔn ɛna anim bɔ. Na Neymar no deɛ, wɔse woba Barca wɔn training grounds a, saa time na Neymar ɛno mo bɛtumi ayɛ no, Messi kora ntumi nyɛ. Enti wɔgye di yɛ paa sɛ ɔno deɛ ne favourite player, sɛ wode Messi ba na wode Neymar ba a, wobɛtwi so aberanteɛ fɛ sɛ Neymar. Ɛno ɛyɛ aberanteɛ fɛ sɛ Rafinha Alcantara ɛna de saa nsɛm ato dwa. Na Carlo Ancelotti, andra Brazil ɛwɔ South Korea, wɔn yɛ adwuma no kama, wɔn hyɛ South Korea man no 5 goals to 0. Na andra ɛyɛ aberanteɛ fɛ sɛ Vinicius Junior wɔhyɛ one goal, ɛno akyi Rodrygo Goes ɛhyɛ two goal, ɛna afei Chelsea wɔn akɔla no ɛfɛ no William Estevao, wɔn nso ɛhyɛ two goals. Na andra yɛpon game no, report a meme sɛ ka from ɔmo yɛ from sɛ Brazil ɛne sɛ yɛsɛ Brazil foɔ no ɛsɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo extend Carlo Ancelotti contract ɛde ɛma no, na ɔmpɛ sɛ ɔmo extend until June 2030. Ɛkyɛ sɛ 2030 World Cup no, wɔn pɛ sɛ ɔpanin yɛ fɛn sɛ Carlo Ancelotti ɛna de Brazil man ɛkɔ. Ɛna nɔpɛ yi no yɛde ho nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na andra ɛna aberante a yɛfrɛ sɛ William Estevao wɔbɔ no 100 game in professional football, ɛna kyerɛ sɛ anaasɛ ne senior career ɔbɔ 100 game. Na ne 100 game a ɔbɔɛ no, wɔhyɛ 31 goals, ayɛ 16 assists, or just 18 years. Ɛkyerɛ sɛ boy no or bright future. Ɛna anɔpɛ yɛde wo nsɛm pii na ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na Vinicius Junior akasa, wɔsɛ ne favourite coach sese pa ɛyɛ Carlo Ancelotti, na ɔgye di yie paa sɛ ɔne managers bebree ayɛ adwuma, na mmom ne connection with Carlo Ancelotti no wɔbia ɛho bi, ɛsiane sɛ numbers no ɛkasa ɛde ma ne ho. Wonim sɛ na aberanteɛ fɛn sɛ Vinicius Junior mpɛn pii na ɔkɔ Brazil national team camp a, ɛyɛ na ɛnoma ɛnhyira nkɔɛ, na mmom sɛ Ancelotti baeɛ no, aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ aberanteɛ fɛn sɛ Vinicius Junior wɔbɔ three games under manager fɛn sɛ Carlo Ancelotti, na three games wɔhyɛ two goals, wɔyɛ one assist. Nti Vinicius Junior sɛ yɛfa to obi anim sɛ ne progress under manager yɛfrɛ sɛ Carlo Ancelotti ɛnoma ɛkɔ yɛ ɛde ma no. Ɛno ɛyɛ Vinicius Junior. Na Mohamed Salah sɛsɛyi wɔsan Ronaldo Nazario de Lima ho, ɛno akyi wɔsan Zlatan Ibrahimovic ho. Na international goals asesɛ yi aberanteɛ fɛ sɛ Mo Salah ahyɛ no ɛyɛ 63, aberanteɛ fɛ sɛ Ronaldo Nazario de Lima wɔhyɛ 62, ɛna afei Zlatan Ibrahimovic ɛhyɛ 62. Nti Mo Salah ne mmɔdemmɔ ɛsɔ ani a yɛde ho nsɛm pina ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na andra Argentina man ɛbɔ friendly game ɛde tia Venezuela, wɔn hyɛ 1-0. Ɛ Giovanni Lo Celso wɔn ɛna hyɛ only goal. Ɛde ma the Albicelestes of Argentina. Na Andra game no, Lionel Messi ɛntuma ammɔ bi. Na deɛ meme sɛ ka sɛ, Nyame adoma, ɛnɛ Inter Miami ɔmo wɔ game against Atalanta United. Yɛsi Messi gyidie paa sɛ saa game no ɛwɔ so ɔmo bɔ sɛdeɛ bi a team a yɛfrɛ sɛ Inter Miami ɔmɛtumi akɔda second ɛwɔ MLS ɔmo table no so, na afei ɔmo atumi aqualify ɛde kɔ ɔmo anim. Nti Nyame yɛ adom a, Argentina ɔmo game against Puerto Rico, ɛna aberanteɛ fɛ sɛ Lionel Messi bɛtumi asi akan ɛde ama Argentina. Na mmom Andra ɛwɔ stadium, Lionel Messi ɛbae, wɔne ne yerɛ fɛn sɛ Antonina Roccuzzo, wɔn bɛhwɛ game no bi. Ɛna anɔpɛ yi no yɛde wo nsɛm ɛma atiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na wokɔ Manchester United a, Bruno Fernandes, wɔn ɛna ɛ captain Bruno sɛ yɛmfa to obi anim sɛ wɔn nanwe ho da sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ Saudi Arabia. Na saa nsɛm no a ɛba no nyina ɛyɛ rumors. N'ani gye ɛwɔ Manchester United. Ɛno ɛyɛ Bruno Fernandes. Afei Carlos Baleba ɛwɔ Brighton and Hove Albion. Wobɛka Manchester United yɛbie transfer window, ɔmo kɔe sɛ ɔmo pa aberanteɛ fa sɛ Carlos Baleba ɛma Brightonfoɔ no. Ɔmo yiri mu pampee nkuta gyene. Ɔmo ka kyerɛ Unitedfoɔ no sɛ wɔn nyinaa bɛyɛ sɛ £150 million ansa na matɔn Carlos Baleba ɛde ama United. Ɛma Unitedfoɔ no gyidie pa sɛ ɛboɔ no wɔ soro. Ɔmo kɔe na deɛ ɛna no pɛ deɛ ba ɛne sɛ aberanteɛ fɛ sɛ Carlos Baleba sɛ Nyame yɛ adom a, January yɛbia winter transfer window no a, wɔde transfer request ɛkɔ akɔtom sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ. Nti menim sɛdeɛ Brighton and Hove Albion foɔ no bɛfa no so, ɔmɛgyae ama aberanteɛ fɛ sɛ Carlos Baleba akɔ anaasɛ ɔmo nso bɛyere mu a, ɛyɛ mmerɛ ɛne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ. Nti aha na yɛde dwumadie no nyinaa ɛbɛsi ɛwɔ amɔnɔne. Nti Richardo, yɛde ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ yi. Wanka club kɔ ɔpɛ sɛ ɔkɔ. Oh, okay, but obi anim sɛ just on the transfer request ɛna ɛbɛtum. Alright, but so onya United na ɔbɔbɔ. Of course, sɛ ne nua baako wɔ hɔ, Mbuamu, Mbuamu. Ne nua baako wɔ. So imagine this United team deɛ nya Baleba. Baleba aka ho. Onana bɛba baaka na sɛ loan nti ɔbɛba. Ɛɛ, so ɔkɔ no ɔyɛ adeɛ deɛ, especially sɛ ebi a mmienu yi, ah, mmienu no. Lammens ne Ataya. Kyɛrɛ Ataya deɛ. Ɛsɛ yɛ pagya fa wie ba ne dɛm. Watch. Na de ahyɛ hɔ. Wɛ net na bɔɔl ne wɔ so. Oba mo second anas mo second goalkeeper na Senne Lammens. Ah, Lammens no. Oh, deɛ ɔnyɛ bad. Ɔna mo second goalkeeper. Against Sunderland sisi ano. O sɛ amori ntumi nka sɛ wei na ɛ first anaa wei na ɛ second. Nti mo yɛ rotation. Ah, yɛ rotation. Oh, okay. Deɛ edi ne tum efi so, afei deɛ ne nan ase agyinagyina yie no. But in terms of goalkeeping deɛ, football team wopɛ sɛ ɔkɔ soro a, ɛwɔ sɛ onya stable goalkeeper. Ɛna mekyɛ sɛ until sɛ yɛbɛhu sɛ afei deɛ wei da goal post no ma ɔma yɛ result no, ɛden sɛ yɛbɛtumi aka sɛ wei yɛ number one or wei yɛ number two. Nim so ate me point ase a. Mate ase. But me problem ne sɛ United. Ata na ɔnyɛ yɛ number one. It was Onana, ɛna Onana kɔɛ. Ɛsɛ adidie to no kwan mu. Ah, ɛbɛto no kwan mu. Nti afei na ɛsɛ ɔkyerɛ the reason ti a. Ɔyɛ number one. Ɛsɛ ɔyɛ number one. Ɛsɛ ɛfa ne nsa ase. Nti ɛduru hɔ a, yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no nyinaa no ɛwɔ ɛyɛ dwumadie no so. Nhyɛ 104.5 T4 mesam ɛnɛ Betway ɛsɛ.